Yema obi bia kwa abade ba Ghana TV so. Ahai enoma esisi wo nwura mu a ehu. Kronkro so na yafa to yenwo se ba bia nipa ni hye bia no. Ebe kwa akopɛ na ba se de be ya ye de ba besom ya somfo. Na omuso omati de ekoso wo nwura mu no ma ehu no omuso omati bi wo omasum. Ene de yenya yenua ben ma bi ete mensa bonkum so. Wa mo amohwe na wakwadare wo nua pai mu yie. Na no ma ato no ne akwanhyi ato no no me won kran ne ye frɛ me sɛ da bi memra akula yase na memra na mema me fa na no asɛm na mema wiase nyina anya dai enti sɛ da ma hyɛ mo bodada no masom fofo ba bi a me se ensɛm ni hye bia no me nana boache me de bebrɛ mo ama mo nso manya bi yati me nua bɛma ese no ye bebusa nsɛmfo bi kakra na ansa ne ye bɛhyɛ asie ne ye bebusa wudin ene ba bi a wofiri ene time a wudi wura nua pai ni mu ba cho betima bɔ ne tofa kakra de ama ya hwefo anka bɛ me de pa atifo ye flame nana foli na me fli mampon asem ho na me fli ano mama oni so kakra ho na me fli nua pai no so de me de akire ache pa sa me de akire ache Chase na me 14 years but I see them me 36 years. Ene mahwefo se de mo a muti free ono ana no ye sika kum ye gine kwaku anum se de mo a muti hwe na wo se wo start enua pai no 14 years isi wo di 36 years na che se enua pai no wo hu mu bibia awie aha na che se ensem a wo mo frɛ me ka kire me no eyampa na maba betu mi wura yi de mate bi de na nso mbese mo nso mo ye de mo nso mo tibie enti no na owura adwuma no de ekokọ buy is like a status wo de ka ni ehu se 14 years na e bia watima free school so ho na wo de wo se wo be ye doma operator na chese ade na awofo ni ho no mo ana me asonte ura that time no na mo bia ni ho a free ba bia ba me ma me afili me papa eti asiba me papa nya bi ema me enti no me a me Dimitri dudo mo se me pa adwuma bi aye na me konya opanyin pa bi efre na na wusu ema me ne koye nnua adwuma enti me shaase ye ne kakran sa okay ne say okay eni atiefo se de mo masumu a na che se emu na edin na blabo ni mo odin pa enu nti na aja akokoa che se odi nua pa ya chie no na owura nti na 14 na ye jai machine de mount se fa pai because me mato machine bi da enya sem ketua na che se wo 14 years na ye start mount machine na se na udidi akiri sesei okay me nya 17 years na metimi eso machine mu na metimi ye de adwuma okay but you say no edua bi ade be ma me bia no metimi aye ho adwuma sa mira se mebusi wa firi nua awodo be na wa papai fi so we start ye adwuma edua mapai wawa mapai odum mapai onyina mahogani ene edua mbebele sapele wa pai sapele okay ne se bia no kwa ne dua bia na obetimi aidai abobodin enwone nchene mo saa no mani nyina wa papai bi kama na je se wa chese ba nua pai dia wa dore ewo nua pai adwuma ni mu ankasa no kre na okay na miura yesi nua pai no ehu sana mate no na miura mate se nua pai ni mu no ogi aduro se de be ya ukokohia bibia chese ubetimi ni wutumi na yedai abre adekro na se na eno no kura be ne wom se yechinchina atwan se wunya bibi na we de wo de bon ho ban ana na die na wo nananom ana se wo fa mo no opani na okosua firi no wo die na odi gyaa no kura ompanifo no omuka se adwuma ne be ya jense ye boy ho ban ye kopa duru ni bi ne ye boy ho ban se ye bitimi atimi dia ya adwuma no nya niam ba bi a se da bi wo ha pese ko budua na da no jinso ugun sansa no wa yedai wa ko ho da bi wo so da bone saa da ne yenko ho ba wo no wo ya ba mu ane de obebu aso aguso na wa yedai wa ko nti saa da no
o be kwa wo se ogun sana ya amamle bi ansa na watimi de ayede akọ akọbu nua no. Okay, na matise enua no ebitimi kasa enua no kasa na nokure be num na mohia bi da empo se enua no kasa atise ma wate ana se wankasa wachu dua kasa da. Oh mia me de edua ne de mehu se ebi kasa enua ne bi pamacho o de ayi no do ma ni si ma no na tobo ho no ye beba ho chese wahu enua ne bi a kasa ne bi pawocho na no wo betima ka de sie nti a edua ono no si ni ba bi ono pawo ni pa acho na chese koba ni se ne dua de so wo pawocho ye ko dabone egunsa okre egunsa so no na ewo se amamle bi wo ha ye ma no na wo se se tokra na ebefufu a efufu a na ye de agu ase ama no na afi ye timi aye adwuma no na no ya anya sa amamle no na ye de do ma si ma ye twa ye chain eti 3 times na say bom nka ye se munya nkofie nkola bone still na ubetwa ti ye di si mu na kana na pa cho me pa mo cho na ye se de to so nan no na edua na pa cho se mu de asim first o mate wati mu chain second wati mu chain miensa wati mu chain ti ye se nka mokọ ye se kwase adua wo ho yi nti aso mprensa na je se de to so 3 no na ye se nka mokọ still na wo su bebu se adua na to wo betwa enkura maso den enti mutimi kan aduane de to fam ye kan aduane to fam na ye na mamle ma no na se no kwa me so na muko fie ba na se moye de na mutimi ya mamle no mutimi nya atoni bi na mode ma no na impo matwawa no ye si dua bi wo no mo etimi ye de ekasa nipa dua bi wo ho no mo abekwase apra na wo hu se dua akasa nipa da katachi de wo ho bia me hu no kre aduane bi ekasa nipa ba me ami mu aduane bi akasa mo da na che se ehu ye ehu pa okay na die na esi edua kasa o dane ye dabone ye kongula mu no ne krumu ofo se omo ma ye nkongula mu ho sa pepepe omo pa acho ye nko na se ye beko na ye kongula mu ho tingula mu ho na ye ko ye no na che se dada bone na ye ko se ye ko ye adwuma no ekubudua na to sa dane ne ebetimi abudua na aye de ese sa da bone no na mo kongura mu ho a mo betimi amamle kwan so no se mo mu wonduru betimi abudua na to sa nti duana si wo be 500 years ye na mo penso wow si wo still na duana ye si ebebudua na maso odin na mu bu na mu wu ti ye koye no ya san ye chain e san first one na ati mo de ko si duana na ati ni asa so second one na ati third one na ati na ezenka mujana mumlafie ana mukọ so still na yakoso a pese ebudua no tofam maso odin nti ye di si dua no mu a ye to so nine no ye di si mu a no ye se menanam mesremo momfa nche me mesremo e se asem na yehu ayehu se o payacho o sele ya enjai ena madamfo nipa amene no ko angunani no ho ena ifu ye ogu ensan wo ye kanche ya na etimi ya etimi abu na atofam na je se dua kasa mokra na still na obebu na dia nkusika na wo hwehwe dua kasa wa still na obebu sa dua kro no na mo dia atofam na maso odin na mo bu dua no die na siye yale bi bo mo na se bibisa antomo me ana na me pa dua no me yale be se 3 months kula ni afi kula na me adum masa timi asa adwuma ase kula ene ka wu ye dia tiefo na je se wa na opa wu ofiri se edua wu bu na se bi otafrache opa wo che odie na chen kura ate na sa ate a eni kwan se adua bi sa no ye de wo kwa hu biem se wo kwa akobu na se wu ya na nka wa na wodi wu mate se wa yare pan yi na afi kura na ho aye de akentene wa edua wa kwa akopa ya gu honom dadaada na se onwuma ni bi ni no kure se wuntimi kura anton ye da bi na mensa no adwuma ni bi no okay efew we di obeka se so mo ipa na ya ye de ya tete no na se owura enua no wa famu yie uchese wunim die wom obi adua kasa mo de wunye ni paketo wo nua pan mu na se nuo kakra nso ye de ewo ho ankasa na mate se dua bi wo nso a ubetwa no na moja ye de efiri mu ba
na sɛ nnua bi saa no wahia nnua a mukokotwa ya mogya firi mu nso baaye yɛse sɛ nnua saa no bɛkɔ na ɛho apra ne ho ase nyinaa kama na ntɔɔfe ne ha saa gugu ase na kyerɛ sɛ mutia yɛ dɛ ɛba hɔ no mu adidie ɛba sɛ nnua no ho adidie na wapae nnua no bi saa wokɔɔyɛ na ntɔɔfe gu ase anaasɛ wodi si dua no na mogya ɛfiri mu ba mele bi madam fu bi bɛɛ 2 years nie madam fu bi ene ne ko ngula mu bɛɛ 2 o'clock and we flame ye koye Ghana had ye one try say 2 o'clock on my channel. Match 2 o'clock. Ghana try say Ghana had ye nye pie we are the won't mean pie and yes a buying for the house. I buy for the house. And see be 2 o'clock ye koye de touch ye do dot to me pejam sekai na say me sekai no sumuja me koye send me twa ahomachem hey na ahomachem ni su yi na me tia mu flare madam fo no efo bla bla be ha de ti efo ba ya na no se ade we osunsum to so kra utimi wo na efo ba ya be gunsa na nya tumi a ene niam kakra ya di a enka saa mle kra nka menti ase ti efo ba ya be gunsa no na ade ni ja esu no mododo ho wie na wutwa ahomachem mu no mo ya amamre a mo ti se sun bi firi mu ba okay se sun na jai na asodinfo yi enti ma anko fie still na nam be se mu budua na na ani e pese budua no ti ho no mayi dua na ni eduru finfin na na sa kase ani e ma me tu mi dua mpa e ma me ba na se me ba na bukura da so hye me na me tia mu flefo efo bla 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 na usuko yi dua na chi na ye efo su yi akira ban finfin eduru finfin na ana sa kasi ani na efo su dia no na machine ni kam enti no machine efo enso ba kam eba be pem samle ena mo nso dia sa kam na ba sa no be bo na no mama ne ana se dia na mo ya fa ho be bo na mama ne na mo a mo hwa dia kokoso yi mo kura na yese mumuja mo che mo asodenfo chese dua bia bekwa kubu bia onya ho asem nti mo ba meka che na nanom ananom ba be ya amamle kakra no mutimi yi ba ne firim ba no dia ya ntimi anya firim ba en ye dia ho na ye ba mienu ene kam ena synkrofo fufuro bi omo flenkrofo fufuro bi mo ba ho omo so be duro ye no ye se ba kam no kra no ye dia kra ko ye no ete se ye dia no kra ye krofo ndi omo ba bibli kra kam ti ye firi ho a ye dia ba fian minua na we ede wa fire riem ne amanie ni nyina no ese no wetima sa start adwuma ni biema na se ogusu hwe ho kakra se ma shase ese ye adwuma no okay shase kranche be 3 months ni asa shase ye adwuma ahwefo we de ne ye kase ka kumyeje kwakuo no mampa yaba ekura yase ene wunua aba betwetwe nkomo we ne part 1 of the story bibiri wo hono mo ye besa ade abremo ye besa abremo part 2 ye mon subscribe to Ghana TV na mon share emo obia ntibi ya say ya fato ye nwo se bia nsem a ehun wonwuram bia nsem asisi bia na be kwa kopɛ se wo ye bofo so wo pai dua o se mpo so wo de dafunu kura na se bibia si na ehun a ye be kwa kopɛ sa afo no na ye nso ya chama ewiase fuo nyina ate nti we part 1 ye de part 2 ni bebrem ya kramo